Okoto kuse damna osi abro bochi mi do tuma man kwati ana yekue yebia meni damna mo okumugu obusa wani okumugu obusa man kwati akumo menso jatrane tenti abu ana misumi freja odma kuma boye eja anwa bedumo Okoto kuse damna osi abro bochi mi do tuma man kwati ana yekue yebia meni damna mo okumugu obusa wani okumugu obusa man kwati akumo menso jatrane tenti abu ana misumi frena odma kuma boye Enuae awan bedumo Aman kwati ai nana ye bibie wanyana dia dwendwene bawo nana ye bibio Aman kwati ai nana ye bibie ai wanyana dia rawo bawo nana ye bibie kura Aman kwati ai nana ye bibie ja kwa binen mai nana ye bibio
Akyem. To finish for him, as I said, you know, how they say, we do see the other. So, Nana Shami. So, Akyem Oda Akrofonso. Nana So, Nana, the Sunday of Sapani, as I said, they said, Profonso, you French Martin tonight, there's no crown. I'm thinking, and then I end I saw would be a sinner night. I said, you boy, will be quarantined. Only I am good. I've been told the name about the children. I'm with you tomorrow by your money and you know, I will to school be cool. And I hear some back. Yo, and I'm saying, I'm going to send our kind, sir. But for saying him, Jack, training here by a paper didn't coach and cut one and one, say, I don't know. I will be a year of well crown. I can can't none. I said that. But your phone super before Nico, your phone mine Asia, I send it. What will you see a name? Yeah, it's the answer to you. I can't get the better by money man there. But I had it. Why there? Money man there. As I'm not told you, the answer of Israel say, Yagina Sida. Yagina Sida, we are not the Aquarium. Now, my son is actually a him for no more. So, actually, now, in Nako, also now, if you could down or the house, you didn't go, not just in for the actually, and Sana, if we are. Who can see Raymond and Cassans when him and so on. You media enough in the Eddie. Jenny, Evelina said that. Watch of 4,000. It's a penny, penny for penny. I get 2 million after that. 4,000. Now, if you were saying the actual of the eye not for him, I have looked him or not when I'm money. You are not for the case of that. Now, be actually or say a day and after you say, but yet, for him, will be glue or Akrofonso. But didn't 4,000. Now, Jamie. And you did come that Nana much for Papa.
I'm going to I was happening down to other counties. Anthony, tell you, Japanese Catassin. I didn't know the two and Johnny after what. Let's say you got down. I mean, when you got down. But he said, they can't swallow. The ball will put down, we buy a bracket as a car, we have money. Until the process, we recognize we need 5 3,000. I'm back. Without myself. 7 days, we done it to our bedroom. So, I read a message. How many? And a train. And rest it is become. That's so reported your media. It's more money. Oh, bra. You beat the money. Money by the phones are going to problem point on for yes, and I said, when for you back, you're going to be up. Anthony, on Sunday, I'm saying, I said, they did and say, okay, and I pen to bar, then see chairman and then suit and then go for the palm and the area and the money and location of money. Say that Akrofonso before celebrate. Say on a CC or this year. Say on the no musu ama Akrofonso produce. Baby, I agree. The baby a quine. Now, near this year, no a country and a babeka. If you may to us will be over there, to us. Mamma, Mr. Penny, Nicholas, Fonson Penny for Sunday. Or from Pony Champion Cassasian. 20 we see
this year now, moving you must your microphone, no other city the actually to a full penny for and another penny for her. After you say be to me at what you dear something. 7 years and part. Natami, Nujama, Nana, Siadio, Kameni, and Namra Boa, Matama. Yet we didn't pass it. We never Saya, Yare, and Nick Habai. Some from the Mama. Hey!
Ada Akrofonso ahemfonso asibebre sɛ ɔyɛ mmoa na ɛnɛdɛ ɛnsaka ɔhene yɛnyaeɛ ankasa mmere adwumadie bi ayɛ wie dada nanso ɛnyɛ yɛ mmere na yɛhyehyɛeɛ ne Nyankopɔn hyehyɛ Nyankopɔn ne ɔpɛ na ɔyɛ ɛno nti na afei na ɔyɛ dɛ nea aduru nanka yɛbɛtufo na yɛyɛ apayɛ nso aka mmerɛ nti ɛsiane sɛ ɔsramɔ ɔmpue da koro ɛwuare ɔman no nti afutuo no deɛ yɛbɛtumi ɛde abrɛ no akyire ɛsiane sɛ yɛnsusueɛ ne sɛ yɛapagya no ɛdɛ boro nti afutuo bi a wɔbia yɛde bɛbrɛ sɛ bɛyɛ a nananom samanfoɔ bɛdi ho danseɛ nti aba yɛyie deɛ yɛyi firi mu a ɛyɛ yi aba yɛyie obi mfiri ɔda obi mfiri baabi aba abɛyi sɛdeɛ bɛyɛ bɛyɛ danseɛ sɛ nananom a wɔwɔ Nkurɔfoɔ nso agye no atom na ne SARS wɔ nti nananom samanfoɔ nso agye no atom nti yɛbɛpɛ sɛ apayɛ yie a ɛtoa so Nkurɔfoɔ nso mpanyinfoɔ ɛne bɛyi sɛ yɛfiri Kotokumahe nkyɛn na ɛbɛn ɛka biribiara nsi kwan sɛ yɛyi nanso adanseɛ nti yɛbɛpɛ sɛ Nkurɔfoɔ nso ɛbɛyi apayɛ na yɛatoa dwumadie so ɛnsa pɛ a nananom ɛde maa me ne me mpanimfoɔ yɛbɛyi emu baako na yɛde ama Nkurɔfoɔ nso mpanimfoɔ na ɔbɛyi apayɛ eti saa mmerɛ bi pɛ sɛ mehu nipa a ɔyi apayɛ mo mu hwan ɛna ɛyi apayɛ no kyea me akyɛ kyea me Jami sɛdeɛ ɔbɛnkɔn sase kane nyɛsɛ da yɛafɛ na mesa bɛti kɛsɛ no so kane twi yɛyɛ wɔ nyina ate sɛdeɛ yɛade yɛma champagne amanneɛ no bɛsa ate na ama yɛ amanneɛ wie a bɛfa ama yɛ amanneɛ no wie a yɛ sɛ wobɛtumi akɔ ne mu asa akɔ nanso na ɛyɛ ne mu Akrofonso for my Jesus. Who will have me? I'm going to my Jesus. Nana I'm recording camera. Nana Jabra, Babaji, if I can't pay for. There you are. Nana Boansi and then there was a friend for Jesus and Japanese. And the day, and a moment this year. Ah, why you not in a map of my and now we're simply. All those means. Nananum, Akyem Oda Akrofonso, and why him, I made the Yamaka.
Say, I'm a boy. I'm a talk to the bar. Yeah, she and I am passing. Yeah, that is my dear, I shamusa. Yeah. But this I'm the man of Joe, no passing. Yeah, man of one. I want you won't quite young what you will. Yeah. Nana could do my any penny for passing. Yeah. Could you put us any penny for passing? Yeah. Nana Nifa, or now could do no penny for passing. Yeah. Sir, a prayer and Saka and the mother. As I said to my dear baby, I see that there's no alternative money. Yeah, there was a woman prayer, Emra and the pension. Yeah, and put you, Emra on the pension. You may dear power more to us. Yeah, the young dog, yeah, prayer, yeah, and Papa will be around. Yeah, and when you have $44. Abaka said, Nana will go our baby, or best said, now our man and that, Sandy Party, yeah, push that, Sandy Party, it's not somebody trouble. Monica, Nana one. Obi Baba Sha, Baba said, and I'm a good person. Across mine, and animal also. I'm going to mine, and I got a menu. Nana no munya anam na maka bibi tiawa machire odihye wabe mensam ye mienu bo na kasa wajiro akaso na kasa masem edikan ene se Nana Boansi Mireku otoso mienu wabe omodin se komuya emu enkabo mu ebeye ohiase men no be entime bi men hwe ni obi aye men tie ni obi aka bo modern se obepe nkabo ama woni wahemfu nyina
bio Akrofonso kuro yi ehu bibi sronko bi ewo wo mu enu nti na enadwo yi enwa di wo afofi ma ya pejao edo akire oma nti wa be bomodi se ubema kuro yi mpuntuo aye ohia asem nananu abe bebre enene edu so won so wa be na be bibi na fa peja Akrofonso mekano sa emunsem dos ni obeye e dia peja kuro yi dos bebre nti wa ko transi na susu anamonkan a obetimi etu e dia fa kuro yi peja anopei kakra ya na mepese medijao na sene ya medi kan no wo emre bebre a wo beji afutuo afiri nananom unuanum wabusuafo pampa ene roman nyina enche pampa nti medisa nsemfua mienu na ejao pampa bobonde se ode beye adu meda asibe future de ama to be tukuti jumna ya juma na abua na ama Akrofonso afa ntuma pe efla ni na esempa na ka de nka na de pra ne se ye mo be ye hu se dom ni na ko ni na edi wachi na mo do ba ha o mo ye de o mo ye se ni na no o mo do ntia na mo a musi ne he no mo hwe na ma se nyina before mo hwe na ma se nyina before if ase na efe baby actually na fe ye be tension nsa a che mo ma sa de no bi ba mo mo ano na mpuntu na na e ka no o ntimi ma mpagya mo na ba ma na apagya sa ntimi so kakra me ka mo ni ka baby ayedri ya be ma kwan na se ahosiesie foforo bi ho a o de mrijiawa bi akosiesie no na nananom Akrofonso mpenifo abon chidom ne de nako fekudano enchen eye jase kutugu jase eye ebremu hene enchen na wakoswai akire ono so na efe ne ntoaso nyina akotwa kutugu mahe anyi tinani awo Tiapeni Akrofonso mpenifo sene fa hinka sase no sesia no mba kwesiesie ofishie no aba na nyina mota de chi na nyina yakọ ebrem wakosi bibi a kire fuko hin to sibi kire so ko hin bia na no so hin so adinanu ye de ko achimga na ko bibi so a kire kutuku manye na fi bibi adi pra tino nyina Akrofonso mpenifo mo nsam o ye twamo na jami ba we tiama na mathematics mi amedi che na mi ko na ko ti se mo na ni ni na yo piao
Can radio. Oh, radio, no. Why not? So That's one.
Right. Big more camera. Nana no matom, Nana no matom, Nana Nana no matom, Nana no matom. We were down here. Nana no matom. More mobile car, no more for car, no why? I don't know why.